aha ene ya amane afibia ye twadwura abeyi musuo aya amane de abo asanteman ho eban eja to wo memu baabia kwaye de eja nto cheda nana Essumegyamanhene ona kwaye ehye ne nsa akromfo eba krom am robbers abra manfo ebo benano aye mema sole twen atuo no wo mu dwane ade achi ya driverfo kwa adwuma na miensa egina kwaye wo mu twaye ho ne ye be kire wo say ya hard sa basabasa no de no me wo kase Yesu mu a me asantema akwabena nam de nenam ye de wo man bi so de nyame ayeye nyame ene ya to ye de egu wo mu ma eni enim nyame se wakọ Cape Coast Castle bi a ne wo mu ye wo masole aso na se na nko anugu ne nyame bai menye sure sa asantema akwabena ba kase betu kwaye ya se fa nko agu ne gina soro se wo yi musuo de adana se ompe na wa wo me di che egu on sa se moa egu dem ne gina soro kanfu hallelujah hallelujah papa be no Asantemanso TV, Yesomosompa. Yamahwefo ne etiefo akwa baba Asantemanso TV aha ena asante amamre na mane yenko a na mubenya afie ho edika hyembo se pani mpoto fom ayete iti na jebrei abakosem efa asanteman ho Asantemanso edi ekura na ba ya ebenya asante asoman ena jebrei na metena dwom se dia na senchia kase pa enkoma asanteman ewura mechire yewura opem so bema otumfo se tutu ai abebio na bebe obi a mebom mu asema wo mi na nchia kese toso mienu pa so nkoma me papa the occupant of the black student in Ashanti Kingdom mechire adua na piesie an adua na piesie na ne ka echi ne mitimi me de pa mechire na Odeneho Okyere Kusi Ntrama a wotoso mienu na tese waba nsema ma ade mensa ebeka enche enajibre yahwefo ede na ekoso Asantemanso TV epese de som eye den na asante beye wo man as a nation yenhwe ade Asantemanso yate se din we ya nim baabi Asantemanso ewo entinajibre yenkwohwe abakosem fa Asanteman ho amamre fa Asanteman ho eye den kura na Asanteman beye Asanteman na ye die ansa na ye befe na asante asoman Jibrei yenkwotie abakosem kakra bi efa asante ene ne man eso homra ha ye asone so aha ene ye amane afibia ye twadwura ye bodwa no Asantemanso kuropam na ya baha abeyi musuo aya amane de abo Asanteman ho eban ye de sabe nantwie otumfo de nantwie bre na Essumegyamanhene no de aye afibi won so a na Essumegyamanhene no a etobi no asre otumfo kwai no aba no abeye amane ye eyedwa kese pa na emema na etimi ebe hu hwe bia na ekotwa bie ye wie asone so ha ye de dwampa fita ni akukọ fita eni nkosua bayre edebekọ bohyemo so ewo kwaye no mfirifiri baabi ye ni kwan bia wo ha ye de kọ amamere no beduru so a ye wa amane a ye ede hwehwe baabi a bohyemo wo ni akoye amane no ye kwa ye mfa kani anko ye kọ ho anadwom kwa ye amane ni wi a nipa ana akyerema wo asone so a bring na wo mo bro ntwene tie betie ntwene no ene ye de aba yachi sabia no uko wanim kakra asone so ho ba bi a ye ya amane no ankasa ye abusua nso asenwotwe ni nyina obi akukuo wo ho a ye ma obi a ensa ene aduane de ekire ye nananom a sabe ya bedi won echi no ye wo dua bi wo ha efra na atoa je bi atoa kane no a na sabe ye to sekai no se wunya mani wo Kumasi ana baabi a wo hini bi a wo to sekai ho na timi dwane na abeso atoa no ma ye de utira chew ye nku bi na mo nku achi bi obeye je bi nipa waka aha iti da penisam kakra meka fa asone so ehun no enua no enyini na ewu na bi sina kane no na wuhunu dua si ha ra si dua nie bem se titinua no dodo no a anyini abubu ana foforo ene afri ase na ekwa nso da nifa so ha edikọ kuro dada no mu samane ye beduru so a ye bokwa no fita na ye firi ho ene yaba na yabeye amane no
eti madaroma em say kakra meka kira Asantemanso TV ama yahwefo ne adofo ehunu no Asantemanso brebi New York no obi gimachi nyisi eni ba bia efra na Asantemanso no anya dabi aha na nananom tena ye aha ni Asantemanso original sa na ye konya Asanteman as a nation no aha ni Asantemanso na edine Essumegya no wo bo no amfa Asantemanso a nye mukanza ayetive an qualify no a enye ye te Essumegya Asantemanso na obi enko ye wo baraka si Essumegya ye wo manso Essumegya to so pesa wo kan je bi amanfo so di a so wo kan Essumegya Asantemanso eni samre 1983 ni efiri na gega ba ni eni abere eja to wo memu ba bia kwaye die e ka da ba ko kwaye ni nkyai nkofo mfuo wo ho eja tom anaju dumienu ye bodawuro wo bia de sabe gisa de oyare wo bia de ahokekan ni aho se pe ma twinsuo ni ade se ebetimi awuro mo ntimi wuro ye ntwai ye najuno ebi ebo clear part said ye nkroso ye ni aye dum de free basu ni edum no ti kwaye na nkasa de ejan touche da emo a wo mu hu asabi wo mu pra nipa de ma metu bi de minima ye se wutiri nya ne bi adabone wo ba fuo mu ha ba bi a ene bi a kwabena no ane ne kraman anase bi a yata ne be yini ho adi a kire wa adana dat ne de atwen ne awio ne anwansa no kura abofo awia ye ho akumfa yen ye frase a sabi ye die ma me no machi ne ekonfo samre na efo ubeduro na nnua na kese ne mai no across kwai no omuti so na bia wo hwehwe ni batiri na fine sight to see but abofo the tuo to ama so o madwane o so o mawuo na akabo we kokote so na ebi so wa ha wo mu nyina wo mu aha won ama fa adwane ennua de odum mahogany ne tima nnua na ahodo a eho wo oman ana nipa ho faso bebre wo odum titiriwu se de abubu awuo etimi da ho che wura wo nkwakiri wo hu no odum bebre se ededam bra mfie ba aduoni ni a ne wo hini ni ha sebe wo hima no na woni na kontire no twema mentwe ni ade enti abonefo bi fa kire nkurase na wachire no no yeso o mu pai bi but say on the large scale no de menyanya ntie se bia se tima obi butima no watwe da bi de awugumo no na yesi nkofo wura kira na obu pai bi e brada de ye chiwade kra se ye bebem ohene kwa ne wotumi se wakase bia dabnada ana kwasida na wukude yemeye bibi emfama no ensinya de a etesi nana Essumegyamanhene ona kwaye ehye nensa otumfo Asantemawura ene kwaye ye ne de Asantema nyina ye ndia nana Essumegyamanhene na hweso be ye wo maaso hene wo maaso hima wo mu na hu bra bia wo mu bodi hu dwuma nti se bra be so se ye be ba ha wonum ena amane bia se nana Essumegyamanhene de ma wo madwumadie bia ahoboa bia so mu ye wo hansa na waba no waba Krachifo mo beka since time immemorial so oduma nkoma baade a borbore baade a ebeto ye nanan ba ne kwai ewo ho bakosam a abeto dwa yenim University of Ghana ne University of Calgary Canada ehwehwemu a o maye kire se mfie empim dumienu ni num Yesu wuachi ena wo mu epie firi ha na nipa etena ase wo Asantemanso ha arefo Asantemanso ena wohu ye nesese asante beye wo man na ye Asantemanso an Essumegya Asantemanso nesese asante nyina ti asante baabia wo nyina afuru mahye eye Essumegya Asantemanso nesese ye hwe abakosem efa Asanteman ho de a ne ye benya afiri Essumegya eye mia me papa Odeneho Okyere Kusi Ntrama Asantemanso ehene me kire Essumegya Asantemanso hene na boboa no ene benya asante asoman no ehu nsem nyina afiri ai yehu yate se Asanteman eye kwaye Asantemanso eye kwaye eho na ye nananom ye papanom se bimpreduasa eye kwaye bia
ɛhɔ na yɛ nananom nyinaa emfiruma efiri yɛ an mumu Yesu no papa ne kasa wote yɛ mumu Yesu no ewu yɛ no Asantemanso no ɛhɔ na yɛsɛte firi yɛ enti wo a woyɛ kan ne bia na ɛwɔ hu wonti sɛ kan ni ba Asanteni ba wachi firi Asantemanso ɛno nti na yɛwura wote kokɔ so otumfo setutu abebio ɔmfa ho eni agro sanse nani ɛne Asantemanso bo a Asanteman nyinaa ayera enti yɛnkɔhwɛ aniema bi efa kwaye no ho kwaye no kura yɛ kwaye bɛn apapa yi o kyerɛ nsɛmu kwaye no yɛ kwaye bɛn kwaye a agigi awo agigi nneema yɛsɛ kwaye a ama nipa awo nipa mpempem ene Asante Asoman yehu nipa sa ati atese ɛwɔ Asanteman mu no ne nyinaa yɛ Asantemanso kwaye apapa yi ekyekyekyem ti yɛnkɔtie abakɔsɛm amamre nneema yɛyɛ ɛwɔ kwaye nim apaya yɛyi ɛwɔ kwaye nim ɛde akura na kwaye yi ɛbɛyɛ ma Asanteman ɛma Asantemanso Essumegya Asantemanso no esi ya abɛbo ɛma bebre a yɛbɛnya asantefuo sɛ bibreduasa akanfuo Asante Asoman yaba bɛdɔso sei yɛnkɔ kwaye no ho abakɔsɛm kakra so ensa kai mia many person akromfo eba krom am robbers eba Essumegya na bra manfo bob na no aye me ma sɔre twe atuo no wo mu dwane ade akye ya driver fo kɔ adwuma na miensa egina kwaye mu wo mu twae ho ne ye bɛkyere wɔn am robbers no ye bɛkyere wo mu ha ya ba ko no ofiri bɛkwae kwam dada ye bɛkyere wo mu ha ya me pay so many gani ya man temo ha de mente se konfo a na adunsini bi mpo wa ha oye bie ana se sebe atwitwa treni niema basaba minyanti bi ho mpanisem ebe mfie num fie nsi achi na yete se obi akum obi wo baabi abegya na tusu binim ha wo mu hwehwe mu anse se wo mu kun no baabi ayi akokɔfɛ na wo mu bedompo no ha be se ya ha de sa basabasa no de no ye water no bosom tano si maso tano ene ya oka konfo na se ye kasa de onyamfa konfo ya amane wo ho a enye wo hina na obi ena sebe ehyedo so onfa no konfo ono abeyem se emre bi a ye ma kwaye aduane ni ade na nti na nabe ogusu du entoto ya amane ni amamre se wo ye no obeye ti ono a ni pemu no obefa ni konfo kwa me bafu ade moda bi a me yi mapaye kai Asanteman kwanti me namfofo pi so mu tie o meti se me se wo kase Yesu mu a me Asanteman kwabena na me de nenam me ya me gidi Asanteman kwabena na eboye ho bai di Asanteman kwabena da woro sani abeye me hwehwe no a na ekọ me ne me yere ne me ma ye okay we ka se ye okay enkwansidie bebre nananom adawroma mafam apie ntimi enkasa na ni adanse mu obi na de minim ne se ena nipa ne bebre maako na wakokoduro timi kan gidie ho a wo kasa se de make obi wa yabonsam I don't care me gidie ni o ye de wo man bi so de nyame ayeye nyame ene yato ye de egu ntimi mentimi ni adanse mu obi ba me gidi se yen ye de ni se ye som ni yi a ono so de eso ye mai obeya mai minim bofo be mienu miensa wo ma wie ya anye fe kra kwaye mu ana no mu di agro na de ba ko no ye me yonko ono aka na num nsam se wontu obi fo se otwenetu a wo mra ha ono a wo so wo di na so eniema fa na ni so wa ha no na wie ye nso ono ahunu bra obre ya me ka se ye nananom bebre wo mama akwasi broni edi wono ni nyame a onyinie no edi abeg dada ya katani edi awia ye niema ama ye gya ye de ajeje mu emoa kra emoa se sunsun bi anasuma bi wo fie na wo ye na pedema no a nia wo so hwe obeya ma ko ye nananom akofa asa niema no bae no wo manfa amakwa ebra ye nananom de bae no nso edi no ewo mu hwe eboae me kai me ba mpanifo bi ambeto won ka kirem se ewiase kunkasi edika no kunkasi etoso mienu mikrom hafo a ekodi soje ekoye nyina sa abai ko da bosum bi obo unya kodi wokwa kono se de obesa abefie ya ayi wo mu book no me sa me from book no ko wo mu ma eni enim nyame se wakọ Cape Coast Castle
December me kwala bi ba ye kɔ hɔ baabi a ne wo mu ye wo ma asɔre na se na nkoa no guo na nyame bɛn me nya sure sa santema akwabena bɛka se betu kwaye ya se fa nkoa gu na gina soro sɛ wo yi musuo de ada na se ɔmpene na wa wo mabi ya di che ya gu on sa se mmoa egu dam na ye gina soro kanfo hallelujah hallelujah papa bɛɛ no ɛno na ma me nyi buku ni nie no matipa Martin Makai so Martin Makai enti wo kan enam se ne nyamesom no binom de aye business aboa wona oni won yere no ma wo mabusu edidi ho nti wo kan ho asem ane ye be pe wache ware enu nti ya me pese me ka ko hobo bebere ye nua no bi so asisi waso ni wo mani onyuntufo bi a no ofiri Nigeria afela o se ye mu bi ye follow a ne ye krosu ye ni ye krosu ye hwene ne ye yes saa na ne ye mu bebere aye one person will be nhwehwemu no one who said the woman kind no kra na the suffer say I do no one so I can be no yes dua na baba me ehunu dua kro me kan enya konfuo nyina na ye sabe udua ebura setie be sre be frem akonfuo no bi wo musu no on bai emfa kwam wo mu mfiri nananom wo mu a na afre wo mu enti se wunya papa no a tete ho no komfo ba o mamu a nananom wo kwaya ne yefa so no hwansa ne yagina tum ena ubedi akom tro nso a nananom begya wo kwan fe o samre de mintimi nka asumya kurom ha me metie de sese na enura nko an ye nya ntie se obi abehye ba bi kom a ye tu nipa se ye nkohia no na ye ni enhia ye wo man no bosom bi obo be mfie bebreni onka akomfo ena ta no nso enka akomfo wo mu a na obi akofa no bosom bi no abetena ho no okom eno wo kom a won hyehyɛ ya o man no ene wo ye o man panifo ene wo ye sesi ade kroma bi ne abed nkro na aka ne de ebi wo so ya asofo no wo mu ne wo ma so makra mi hunu mo a wo manya apart from tight no collection a wo mu digya wo no ye hwehwɛ sɛ nananom abai ye beye won amane ne wo asade ma wo na wo mu ankasa enka obi mo mbefa common na wa ha no na wo mu nsu ni anim ma ye mfa nsom nananom na ya mane ne ya mamre no mfa no ntumapa infra ye kasa mfitiase me kire wo se late early 70s no akromfo bi ba kuremu ye pam thank you ye pam on achi wo no ade achi o mu dwane ade achi ye no mu gire ye be kire wo mu asone so ha that alone no ekire and am here free asumya kosi be kwa ye kwa iso atoyere nchema na ase bonidie pa ade ye nti bi nka wo kwa iso wo ho kire wa bresem no kwabena be twitwaje wo utu amede be ma wo ane se yenso ye nananom amamre ne amane a ye na ebo a ye nanano ma ye di akon de kyekere wo man no yensom yi na ye ma obi kurom de obi fie aduane enye yende ensene ye nia ye fie die na se wo fie nyame amoa wa abontin so nyame omoa mechia marionkofo titiro a me ne won wo US meyere ne mema titiro obi anso a wogi nananom ya mamre ne amane edie mechia wo nyina na mdibuo ni die kase aso ma otekokọ so na dawroma asante ahemfo na niama ni bia yekoso nyanika na dawroma onfena ni ntofom na di abefrefre mu a wo mugu ahini anim ase no won hwe na won tenetene won na dawroma ahefo kwaye no ene etwaguo na se kwaye Asantemanso kwaye na Essumenya Asantemanso kwaye no ewo nyina ye Asanteman no eti nani kosua ene saa kwaye no kwaye yi na semi impreduasa se ye ba betwa odwire a yewura otumfo otekokoso abebio na bebia obi a nkwaso biem womma yewura Odeneho the occupant of the black stone in Ashanti Kingdom ye papa Odeneho Okyere Kusi Ntrama sebi yewura opemso mma ne nantwie ne sebi yentwitwa o yentwane ti enye yetwitwa ne basabasa ne de akokwa yenim akwa yi apaye abompaye enya Asantemanso onya Essumenya Asantemanso nko anti o eho Asanteman ni nyina nti ene yekọ Asantemanso Essumenya Asantemanso koko yi sa apaye no na sebi ye de abo Asanteman nyina ho ban musuo esan yale wo haw ye de apamo e de akọ akirikiri
kwaye uwia de a untimi nko entere kuro no sebi mpredua saa Asantemanso no kwaye eda ho obokoro no a wobekam eho yenkunkum nipa basabasa untimi niewu entere kwaye no nti kwaye no agebre ache kwaye ne ba emi no mienu ne eni honom nti papa yi eneka kwaye yi ho abakosem a wono so ne nana bi edigya no ansa na woko Asanteman nyina ne asumenya Asantemanso ne tinu no na nikosua ene ho nti ewe opemso otumfo setitu ababi wonfa Asantemanso asumenya Asantemanso eni agoro sanse se ayese kosua efirinsem tetose etum oman nyina abo ampa ahwefo wei ene eniema na di ahim ene ne yepese wo hu abakosem amamre amanne Asante asoman no baby na efiri entine wo achichi ne benche ye wo de wani ehu wo de waso ate wo se Asantemanso nyina no obi beka se na Asanteman ko na Asantemanso Asanteman efiri Asantemanso Asante asoman no efiri Asantemanso saa kwaye na papa ne ka ho asem no eho na Asante nyina ene hu Asante yewra 2462 ababi wo pemso bema eho ene wo no ne nananom a wo mawuko ena na opoku wa odi kan baaye ena na otumfo to odi kan baaye ho ne omu nyina efiri ena na afia kobi meche Asante ma ho ne omu nyina atifiri enti ne ohu Asante baabia ne ti na nikosua afiri ya idi dwumadie yi ebesom medin ene aduana de hye bedi akomeka aduana de hye ahon kira hye se aduana piesie ena ne ka akire ne me se wo yofofo na wo hwe dwumadie a emma remfi so be subscribe to the channel afi wo wie nsusu a obehye dwumadie na ma wona wo achichi ne benche yehu baabia Asante yaka Asante yese yehu sikadwa yeni baabia sikadwa ti kura ye dai efiri ene wo de wani ehu de waso ate nyame share so be comment section hono so wa ne hwe Asantemanso TV na be nsha yakra Asantemanso TV, Essumegyamanhene.